Guys, ma wakɔ aba Imadek TV so. Sɛ meka kyerɛ mo sɛ ha deɛ gye adwa sei na na nsɛm a ɛrekɔ so wɔ social media no so no na yɛde abrɛ mu. Wonya no baabi a sɛ Imadek TV. Ah, ɛha na bɛnya biribiara, trending issues, trending news a ɛrekɔ so wɔ wiase nyinaa, wobɛnya no wɔ ha. Imadek TV no, wode a na ade asɛm. Mepakyɛ sɛ wo subscribe, ɛnɛ na ɛyɛ first time na wo subscribe a, mpakyɛ na wa subscribe na wa share na wa like na wa comment ama yɛ na wadi ho adanse akyerɛ obi sɛ ɔmmra mɛka Imadek abusuakuo no. Yɛn nso ɔba a, yɛbɛgye no fɛfo. Asɛ wei na na mɛka a ayɛ a obi nti aseɛ no nti ɔmo yɛ amoma gyae ka. Ɔmo yɛ amoma gyae ka sɛna ɔmo gye makyinye sɛ Imadek yɛ sɛ wɔba ha a, yɛbɛma wo baabi adaa ma nsuo adwane ama wo phone na wahwɛ yɛ no. Ɔmo nim sɛ meboa, ɔmo gye akyinye. Mepakyɛ bra bɛka ho na abɛka ho, wobɛhu nneɛma Imadek yɛtumi yɛ. Ɛne video bi a ɛkɔ so, like ɛkɔ viral, na me say no, ɛsɛ si wɔ mefa na mede ba na me ne wobɛdi ho nkɔmmɔ. Ne nyinaa yɛ hwan? Ne nyinaa yɛ yɛ papa Evangelist Akwasi Awua. Ae, yɛ papa Evangelist Akwasi Awua na ɔkasa wɔ one of the radio station, Sika FM ɛwɔ Kumase, ɛna ɔpreach no na ɔmake ɔma ne yɛka nsɛn obi ate aseɛ sɛ asɔre sika no, yɛmfa mma asɔre ba sɛ gye fa kɔyɛ adwuma. Asɔre sika, yɛmfa mma asɔre ba sɛ meba asɔre wɔ ha, meba yare nti gye sika no fa kɔhwɛ ɔba. Asɔre sika no, yɛmfa mma asɔre ba sɛ me ho akyerɛ me nti gye na fa totɔ aduane di. Asɔre sika no, yɛmfa mmoa ahiafoɔ a wɔwɔ asɔre no mu. Na asɔre sika no deɛ, na ɛsɛ wɔn de ɛsɛ wɔn de yɛ asɔre no adwuma. Ɛsɛ sɛ wɔde asɔre sika no yɛ asɔre adwuma bi te sɛ asɔre sika no, ɛsɛ yɛde tɔ nsaase, yɛde tɔ drums, yɛde tɔ power, yɛde tɔ paint, yɛde paint asɔre dan ho, yɛde siesie asɔre dan mu, yɛde boa ɔmo a ɔmo ka asɛm nsɛmpa no. Ɛsɛ saa nkurɔfoɔ na yɛde asɔre sika ɛma ɔmo, na yɛmfa mma asɔre ba sɛ gye na fa kɔ yɛ adwuma, gye na gye sika wei na wonya a wabɛtwia. Daabi, ɛnyɛ ne saa. Asɔre sika deɛ na yɛde yɛ. Yɛ papa ka nsɛm bebree ɛfa sɛ asɔre sika deɛ, ɛni kwan sɛ wɔde boa like wɔde hwɛ asɔre ma no, ɛyɛ sɛ yɛde hwɛ yɛ yɛka nsɛm yɛde siesie asɔre fie. Mo yɛn nkɔhwɛ short video bi a yɛ papa ɛkasa fa sika no ho sɛ sika no deɛ, sei na ɛsɛ yɛde yɛ, sei na ɛsɛ yɛde yɛ. Yɛmfa yɛwɔ wate aseɛ, ɛni twerɛsɛm no mɛmɛ ka asɛm bi me se yɛmfa asɔre sika mma asɔre ba sɛ gye kɔyɛ adwuma. Yɛmfa asɔre de sika, asɛm a meka mu ntie, tie ne yie, sɛ asɔre sika no ne atam ne yɛde ama asɔre ba sɛ gye kɔyɛ adwuma, ɛnyɛ nokorɛ da. Yɛmfa asɔre sika no amma bɛhyia. Monte ha ye, yɛmfa asɔre no sika ntua sukuu fees. Monte ha ye, ɛnyɛ sɛ meba yare da kɔmfo anakye nti ɛwɔ sɛ asɔre no na bɛtua. Ɛnyɛ saa ne teɛ, ɛnyɛ saa ne teɛ. Tie ne ye, montie asɛm no ye. Asɔre sika no, yɛde yɛ asɔre adwuma. Yɛde yɛ asɔre no n'adwuma. Wode aseɛ, yɛde bi si dan, yɛde bi tɔ nkonnwa. Tie ne yie, yɛde bi tɔ mfidie a yɛkasa mu. Tie ha ye, yɛde bi paint dan no, yɛtumi tumi tɔ asase ɛwɔ baabi baabi bebree. Nti wɔn asɔre ba no, wɔn na wɔsɔ akɔyɛ adwuma bɛ support asɔre no. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ asɛm wei kakra yi wote aseɛ. Yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ, they are foreign. Ɔmo sisi ase nsɔrim ɔnam ɔne sɔfo maame nya adwen, ɔmpɛ sɔfo maame n'asɛm. Sɛ moahwɛ video no awie, moahu deɛ ɛyɛ papa Evangelist Kwasi Awua ɛkaeɛ no sɛ asɔre sika deɛ, yɛmfa mmoa asɔre ba na yɛde siesie asɔre efie. Ɛbaa saa no, ama amanfoɔ bebree ɛrekasa sɛ a. Evangelist, deɛ asɛm na woka yi? Nti sɛ mekɔ asɔre na sɛ me ho akyere me anaa mehia sika bi anaa me ba bi yare anaa me a meyare na mekɔ me sɔfoɔ sɛ, sɔfoɔ, meyare nti mesrɛ wo pɛ sika ma me anaa ma me asɔre sika yi bi a, wopa kyɛ sɛ ma ne mfa mma me? Nti ayɛ hei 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 wɔ kurom. Amanfoɔ ɛka sɛ, ah, sɛ wɔyɛ papa kan yɛ deɛ wanyɛ adeɛ ade nti na yɛ saa. Ne asɔre na mekɔ no, mekɔ de yɛ dɛn? Asɔre a mekɔ, mekɔ de yɛ sɛ mekɔ asɔre na sɛ me ho kyerɛ me na asɔre ntumi mboa me deɛ a, ɛne asɔre na mekɔ, mekɔ de yɛ dɛn? Nti amanfoɔ bebree ɛka na amanfoɔ binom nso ka sɛ, oh, deɛ papa ɛka no, ɛno ano no, because sɛ ntumi ma sɛ ɔde asɔre sika bɛma wo sɛ gye kɔyɛ adwuma na ade kɔyɛ adwuma na sɛ sɛbi sɛbi wobɔ kaa, afei na asɔre no bɛdan wɔ kaa na no. Ɛna asɔre no nso ɛyɛ sɛ sika wɔ ɔmo coffers mu a sɛ na ɔmo hia biribi biara sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yɛ wɔ asɔre hɔ a, ɔmo nya. Ɛni kwan sɛ da biara ɛna yɛni sika nso abira na asɔre no members wɔ mu a ɔmo to collection, ɔmo bɔ afɔdeɛ, ɔmo yɛ biribi biara a ɔmo nim sɛ yɛwɔ sika sei ɛwɔ asɔre no mu, nso yɛpɛ sɛ ɛkɔyɛ adeɛ yɛntumi nyɛ. Nti ayɛ nsɛm bebree wɔ kurom. Amanfoɔ ka, obi a ɛka ne deɛ sɛ asɔre sika deɛ, sɛ wɔde boa wasɔre mma, ɛsɛ wɔde boa wasɔre mma, nyɛ sɛ wɔde kɔ yɛ asɔre no adwuma nko a. Binom nso sɛ na deɛ ɛyɛ papa kan yɛ no, ɛno ano no. Nti mo nso ma mi hu comment, deɛ na yɛde asɔre sika yɛ. Ma mi hu comment wɔ, leave your comment wɔ sɛ deɛ na yɛde asɔre sika yɛ, sɛ yɛde siesie asɔre fie anaasɛ ɛyɛ sɛ yɛde boa asɔre mma no, because of sɛ ɔkɔ asɔre wɔ hɔ deɛ ne ho kyerɛ na ɛsɛ ɔboa no. Hu comment wɔ hɔ na yɛ so yɛ nkenkan ma obiara hu. Mɛda wɔn ase. Ɛha na mede mu si edi a megye so ara ne CEO, ae, CEO baako pɛ. Wohyia abɔnten afɛ me CEO na mpatwɛ no wadi ho adanse akyerɛ obi sɛ ɔmo a mɛka Imadek abusuakuo no ho na ɔba so a, yɛn nso yɛbɛgye no fɛw so. Ɛha na mede mu si. Mesrɛ wo, subscribe ma yɛ na like na share na comment ɛma yɛ na di ho adanse akyerɛ obi sɛ ɔmo a mɛka Imadek abusuakuo no ho ɔba so a, yɛn nso yɛbɛgye no fɛw so. Mesrɛ wo, sɛnea yɛyɛ no, yɛbɛpɔn no a, yɛsi yɛ ti ase na yɛabɔ mpaeɛ na yɛpagya yɛ ti na yɛaka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ dɛn, yɛapɔn.